Yɛnua, yɛba, yɛwɔ faase, David Akoma Matthew FM Kokobrɛm 87.9 sia ɔna yɛ Kumasi. MP for Manhyia South, na nanka ɔyɛ Energy Minister a wayɛ Education Minister nso pɛn. Ɔno ana yɛyi no as running mate a ɔrebɔ flag bearer akyi dɔm. Ever since a yɛbɔɔ ne dini na running mate kyerɛ no nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ na ɔnam na ɔpɔ aporo, ɔkɔ aporo, onyaa kwan mehyia party no wɔ region yi mu. Nti nora taa mɛkonko hia sɛ yɛhyiam kakra afa kakra bi ne ada committee ɛde no, ɔbaa de n'anim nyam ɛbɛta akyire bɛkasa kyerɛ yɛn, ɛbɛdaa ne ho adi ɛkyerɛ sɛ anisoade hu na ɛwɔ Akoma hɔ FM sɛ yɛne ankasa 87.9 Kumasi. yɛtwa biribi ama yɛn ho sɛ 85%. Ɔgye tom sɛnea panin ɛreka no sɛ ɛmu ɔden, nanso onim sɛ yɛbɛtumi ayɛ. Onim sɛ deɛ ebi nsii da no, wotumi yɛ ma biribi si nyɛ saa? Yes. Ha, no nti nkuranhyɛsɛm ne nneɛma a yɛde agu akwan mu wɔ region mu sɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi ɛyɛ de ɛkɔ saa botaeɛ no ho no, ɔta akyire pintin, nti ɔde ne support bae. In fact, the general secretary of the party, nanka ɔwɔ assignment wɔ other regions, but onya akwan ba ne yɛbɛkasa koraa ansa na yɛhyɛ dwumadie no ase. Ɔno nso kaa no sɛ Akoma sɛnea ti biara, FM 87.9 85% a Kumasi. yɛde ato yɛn ho so no ɛhia, nti kwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aduru saa botaeɛ no ho? Na wonim sɛ biribiara te sɛ akwantuo, wo sɛ wokɔ na mefiri ha nam sɛ mekɔ mmerɛ dane anaa ama kurom a, memfiti prɛko pɛ mfa me shirt gu me kɔn ho na menkɔ. Ɛsɛ meyɛ ahoboa. Mekɔ yi, bankye ne bɔdeɛ deɛ, sɛ bi wɔ hɔ o, na nkyene, mane, nantwinam kilo bɛyɛ 2 bi so ɔho. He, na afei wɔfom taadeɛ bi, wowɔ Wellington boots bi a ɛsɛ wɔfa na wafa no koraa, hwan na ɛsɛ sɛ wɔkɔgya wo? Hwan na ɛsɛ ɔde ne nyinaa Akoma bɔ hyehyɛ? FM Nti berɛ a 87.9 yɛn New Kumasi. Patriotic Party Ashanti Region yɛagye ato mu sɛ aha ne the battle ground. In fact, nyɛ sɛ saa berɛ yi nko, bere biara yɛbɛto aba, Ashanti Region keka no ho a, na biribi asi. Ɛno nti yɛse yɛbɛma biribi asi bio, na no nyɛ yɛn nko ara yɛadwen. I mean, and yet we, at this point, because a party level there, we can say party not prepare enough to work with, but the region no as a whole, no, and I'm happy sɛ the Greater Kumasi no, ɛhyɛ wo committee no nsa, because Greater Kumasi has a lot of issues FM in terms of 87.9 Kumasi. projects, complaints, complaints ɛba. Greater Kumasi, sɛ yɛde Greater Kumasi twa mfoni nfa wokɔ the other areas a, ɛyɛ akwan ne other issues ɛna ɛwɔ hɔ a ɔmo kɔn ba. Woba Greater Kumasi a, beyond the akwan a, of course, ba so kwan ne other areas a wohu sɛ, I mean, ɛyɛ clear sɛ akwan no yɛayɛ dodoɔ na ɛwɔ Greater Kumasi, but ɛwɔ other issues a manfo complain. Specifically within the Greater Kumasi, you can talk of now no Krofrom Market a yɛdi ho nkɔmmɔ ɛwɔ Krofrom, Akoma Greater FM Kumasi. 87.9 Within Greater Kumasi, you can talk of Kejetia Phase 2, ɛno nso Greater Kumasi. Within Greater Kumasi, ɛyi a interchange yɛ hyɛ ɛbɔ nyinaa no was within the Greater Kumasi. It was very emphatic statement na the Roads Minister emeki sɛ within the second term of Mampanin Addo Dankwa Akufo-Addo, we see a lot of projects and especially interchanges, so promising about five of them. Ne nyinaa no is within Greater Kumasi. So you talk of Greater Kumasi, you have a huge task to convince Greater Kumasi why they should vote for the NPP. Ɔno mi yɛ adwene. Ɛne ɔyɛ adwen kɔpem sɛ Akoma FM wogye biribi afiri obi hɔ a, 87.9 Kumasi. Ɛsɛ wotumi kyerɛ no deɛ nti a ɔmfa ma wo. Na maka na mepɛ sɛ meka si so sɛ ɛberɛ bi dui na ɛsɛ sɛ yɛyɛ ma J.A. Kufuor, His Excellence, yɛkɔ yɛn nkotodwe anim ɛsrɛ Ghanafoɔ, srɛ Asantemanfoɔ, ɔmu boa yɛ me yɛyɛ maa no. Didi mu ara na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellence, ne berɛ so yɛsan ɛkɔɔ yɛn nkotodwe anim ɛsrɛ, ɔmu boa yɛ me yɛyɛ maa no. Ɛnɛ aduru Dr. Mahmood Bawumia so, yɛsan aba amanfoɔ naa so abɛsrɛ. Na bere biara a wobɛkɔ amanfoɔ naa so sɛ Akoma wokɔsrɛ fo FM biribi no, 87.9 na nea Kumasi. wokaa no kane sɛ wobɛyɛ no na wonnuro ho, wontumi nwie ne nyinaa, ɛfiri sɛ obiara ni hɔ a ne ho so no akwankɔ ana. Wobɛhyɛ bɔ, wobɛsusu, wobɛyɛ biribiara, but circumstances ɛne berɛ ana ɛma ne ba mu anaa ɛma ne mma mu. Ɛno nti sɛ yɛkɔ saa no a, deɛ yɛdi kan ka no sɛ, berɛ a atwaa mu no a mebaa n'ano no, mebɛkaa sɛ mɛyɛ wei ne wei ne wei. Wei deɛ matumi ayɛ, wei mede ato ha, wei mede ato ha. Na mmom baako wei a na nkɛka ho no, mentumi nyɛe. Bi a amanfoɔ bɛbu adeɛ nti na ntumi nyɛ nkyerɛmu bi a ɔna Akoma mede ama. FM So 87.9 yeah, Kumasi. Bi koraa no a wobɛkyerɛ mu akɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi a ɛsɛ sɛ ɔpa ho kyɛw, ɛfiri sɛ ɛduru mmerɛ bi no na wohwɛ sɛ mekɔtua me ba school fees ɛne sɛ me ne madamfo Kofi Manu kɔtena roadside pub na yɛakɔnom Club tu so ɔho deɛ he na ɛbɛhia. Nti wadamfo no anaa wo namfofoɔ bo bɛfuu sɛ de bia yɛkɔhyia kɔnom Club na saa Memene da wei no waama so ɔho na kyerɛ sɛ kuo no, wopɛ sɛ kuo no a obi num bie, kuo no a yɛde boro no, wopɛ sɛ ogu no so ɔho. Akoma FM Na no na 87.9 wobɛtumi Kumasi. akyerɛ wɔn sɛ daabi, na me ba no school fees a aduru nti kakra na ɛwɔ me ho no na sɛ mede ma maame no na ɔde kɔtua akɔdaa no school fees nti na ne de naano deɛ mantumi ama so ɔho ha. Nti deɛ mbɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wotumi kyerɛ mu na to nipa aso. Nea deɛ na abɛka bɛtɔ nipa asom dan sɛ yes, bɛka sɛ mɛyɛ biribi nti meyɛ wei kɔpem ha kɔduru ha no, mantumi anyɛ antoa so, na mmom mekɔ m'anim no anaa yɛkɔ yɛn anim no, ɛda makoma sono paa nti mepa wo kyɛw sɛ ɛno deɛ nhwɛ yie. Nti wohu no sɛ aduru berɛ a party no ɛwɔ sɛ ɔba fam na ɔpa Asanteman kyɛw na ɔma Asanteman hu deɛ nti a wei ne wei ne wei antumi ankɔ so? Saa pɛpɛɛpɛ. I mean, yɛmpa Asanteman kyɛw because this has been a question a I remember sɛ finance minister ɛba clear ɛbɛpa akyɛw sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a nyɛ saa na mo hyɛ Asanteman bɔ anaa mo hyɛ Ghana man bɔ sɛ hardship a ɔmo go through no ɛbɛba ne saa, yɛmfa nkyɛ. At this point mibisa sɛ wogye tom sɛ ɛwɔ sɛ party no pa Asanteman kyɛw Akoma FM 87.9 in achieving this? Sir John, ɔhu sɛ wankasa aka biribi sɛ ɛyɛ wo dɛ sɛ saa committee no ana yɛde saa dwumadie no ahyɛ wɔn nsa. Yes sir. Mete ha yi, nyɛ me ne committee no, meyɛ part of the committee. Meda ano na me nuanom nyinaa, yɛn nyinaa adwene kɔ bɛnkurom sɛ yɛkura yɛ fie mu no, wokaa sɛ akwadaa no ne birthday duru a, wobɛtɔ bicycle ama no, n'ani da so. Birthday no duruiɛ no, ɛyɛ sɛ wotɔ bicycle no, you are faced with two challenges. Akoma sɛ FM sɛ sika no ade 87.9 tɔ Kumasi. bicycle no, ɛno na ɛsɛ sɛ wode kɔtua school fees anaa atɔ bicycle. Ɛti sɛ wode bɛkɔ akɔtua school fees na wontɔ bicycle no, ɛsɛ sɛ ɔma abɔfra no te aseɛ. Nyɛ saa na wokyerɛ mu kyɛw pa no a woka no, yɛwɔ biribi biara ne ne deɛ. Meka sɛ mɛma mɛyɛ interchange, Suame Interchange yɛahyɛ ase a yɛyɛ. Ɛno nti Suame Interchange, wobisa me ho a, ɛnyɛ kyɛw pa na wohia, na mmom ɛsɛ sɛ mehyɛ wo nkuran na ma wo te aseɛ sɛ Suame Interchange yɛgu so a yɛyɛ, yɛbɛyɛ. Ebi a ebehia kyɛw pa because it's been there since 2018, nti ka by now Akoma nka FM nka yɛnam so a. 87.9 Kumasi. Mɛba, mɛba. Yɛwɔ adeɛ bi yɛfrɛ no better late than none. Wahu sɛ hwɛ ahoɔden ne mmirika a yɛde yɛɛ Bosomtwe kwan ɛda mo anim ha yi a, menyɛ sure sɛ mfie 2, 3, mfie 10 a atwa mu kɔ Akoma na mo a FM mo wɔ kwan so 87.9 a Kumasi. mo ani tua ne wɔn ɛfa so no mu sɛ ɛ, ɛ, ahensa nsuom bɛtumi ayɛ sei. Ɛnɛ wahunu kwan sɛdeɛ te first class ana ɛkɔ. Ahoɔden a yɛde wura mu ne ade, saa ahoɔden korɔ naa bi na na ɛhia sɛ yɛde bɛwura interchange ne wei no. Na ɛtɔ da bi a wohwɛ project no ne cost, one particular project cost, na wohwɛ na sɛ ebɛtumi a aboa ama projects bɛyɛ 10 atumi akɔ so na ayɛ complete na yɛwie a, wo prioritize a, wobɛpɛ sɛ wobɛyɛ yɛ nom no na afei sika a ɛho dwoɔ no na ade ahyɛ biribi kɛseɛ baako no ase na wogu so yɛ no kɔ. Akoma So, wote FM ase? Ɛyɛ 87.9 ɛyɛ Kumasi. clear case of limited resources ɛne nea woyɛ. And then bio, sɛ yɛsɛ yɛbɛpa kyɛw no, ɛnyɛ sɛ totally sɛ deɛ nkurɔfoɔ ka sɛ Asanteman party no anaa aban no ne yɛ ni ne yie ɛna yɛagye tom saa. Daabi. Nti na mede kan ka kyerɛw sɛ atade a ɛhyɛ mi yɛ fitaa, but obi bɛtumi aka sɛ yɛ tuntum. Ɔbɛyɛ aka fi sɛ obi nhunu anaa obi nhwɛeɛ. So Asanteman, yɛte Asanteman mu ha, nneɛma ahodoɔ a abɛn yɛayɛ, yɛn yɛ share of development a ɛto da bi a na nipa bi boa pa ne abu yɛn ani agu soɔ, ɛno yɛ adeɛ a ahomete yie Akoma paa. FM More than 87.9 Kumasi. district hospitals a yɛasi a ɛyɛ operation wɔ Asanteman mu ha, ɛyɛ more than 50, more than District hospitals a ɛyɛ District hospital. Ɛwɔ operate. Yes, Bɛkwae, Fomena, hwan hwan nom ne ade nyinaa. So about 50 deɛ, nuru 50 ebi a Well- be at various stages of completion. Well- Well, we will give you that, but for 50 deɛ, Well, we are not there. Well, by close of year na nea ɛwɔ stage of completion no na yɛtumi acomplete, nti ebɛduru that number a meka no so sɛ yi mpo yɛtumi ayɛ 20, 30 a wo pɛ sɛ wodi ho adanse anaa No. bɛtumi. 20, 30 to bi deɛ menim sɛ ɛyɛ complete a Akoma yɛwie FM a 87.9 I Kumasi. mean, yɛbɛka Bɛkwae, Fomena ne nano mampani deɛ ɔkɔ bi akɔ Kɔnɔngo. Is it Kɔnɔngo, right? Ɛna ɛyi Kumawu deɛ a mampani kɔ bi. So far these are hospitals a menim sɛ mampani officially. Ɛduru. No, not up to 10, only 10. Okay, na deɛ ɛhe bio? Ɛna other project, Vamed deɛ no, I know some of them, but ɛno sɛ ɛnyɛ commissioned a, ɛyɛ completed but ɛnyɛ commissioned. About five, ɛno yɛ five. Ɛhɛn, nti wanya So no, so woka bɔ mu a, you are getting to deɛ ɛyɛ operational no deɛ, maka Bɛkwae, maka Fomena, maka Kumawu, maka Konongo, so that is four. Akoma FM Tepa bɛka ho, five. 87.9 Kumasi. Ɛna Vamed project aka, ɛno nso so ɛka ho. Na ayi regional hospital yi? Deɛ ɔhen? Regional hospital ɛwɔ Sewua. Sewua ɛ yɛ Sewua is not Sewua, Sewua yɛ nwi. Yɛwie, yɛwie na commission yɛ commission yɛ Sewua sɛ kurom ne hɔ kɔ hɔ yɛ wo na mefa hɔ korɔ ɔmo sɛ kwan na ɛwɔ hɔ no kakra. Yɛ kɔ hɔ n'ano, there are few touches ɛwɔ sɛ Of course. ɛwɔ sɛ yɛyɛ before yɛbɛtumi commission, nti ɛntumi nka sɛ yɛwie. Of tie, yɛ fie a yɛtete mu, yɛ fie a yɛtete mu, wo bɔ mɔden na awie, wosi fie na awie wie a, wohunye obi wɔ korɔ yam penti koraa na ɔte mu na no na ofiri mu Akoma kɔ adwuma. FM Bɛno nipa no ntumi nka sɛ wawie. Hey, wawie kɔpem sɛ wotumi yi so ɛyɛ yie no deɛ, but you see, the truth is wobɛhyɛ aseɛ, ɛbɛduru baabi bi na pepa no a wode ahyɛ ase no koraa kyerɛ wo sɛ yes, yɛgu so a ɛna wo so ka. And most of these projects are inherited projects as well, but it is good that Well, you inherited the project you are completing. That is good. Yeah, legacy ayi ɔman a yɛbu yi, saa na ɛte. Yɛhyɛ aseɛ firi baabi ne akɔ yɛn anim a baabi a ɔnso a yɛbɛgya agu hɔ. Aban bi baa, president bi baa, ɔse Asanteman project ehunahuna no, ohuna no, osuro nti Asanteman project no nyɛ n'asɛm. Akoma But FM what we are saying is 87.9 sɛ Kumasi. wogye tum sɛ hospitals, districts yɛawie bi a ɛyɛ adwuma, wogye tum sɛ ebi aka various stages a completion na yɛwie, nyɛ saa a kyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a yɛbɛwie. Is it not the case sɛ yɛ wei nyinaa ama abɔntene a obi bɛka no blanket sɛ Asanteman koraa party no ba a yɛnyɛ hwee wɔ ha? But 85% deɛ, yɛ deserve more. Bio, meba bio. School adan, wokɔ schools ahodoɔ, secondary schools ahodoɔ, infrastructure a yɛayeyɛ no wɔ the various schools a, expand the base, dormitories, Akoma classroom FM blocks, 87.9 hwan, Kumasi. school n'ankasa mu n'akwan a yɛayɛ n'ano. Kumasi High School yɛdi yɛ 60th anniversary, wokɔhwɛ dining hall ɛne kɔm ɛde sɛ assembly hall a yɛ yɛsie ɛne ade na school no akwan nyinaa yɛ asphalt no nyinaa na yɛsiesie no nyinaa kamakama na yɛkɔ n'anim. Ɛno Prempeh College wobɛnya bi wɔ hɔ, wokɔ Osei Tutu wobɛnya bi, wokɔ Pokuare, wokɔ Prempeh College, KNUST, yɛne university a wɔ ha yi na nam de twi obi mpoa sɛ sɛ deɛ West Africa m sɛ yɛyɛ bi ti so wɔ ho mo nkora mo mo ayɛ ne yɛnhwɛ KNUST ne Legon he na Akoma ɛfɛ. FM Straight ahead 87.9 wobɛhu sɛ Kumasi. KNUST gyina ne nan so. Wɔhu the new medical school wɔn mu campus no, wokɔduru hɔ a ɛyɛ comparable to developed country biara medical school. Business school a yes, KNUST yɛsi hostels ɛne ad expansion works a akɔ so ɛwɔ university hɔ, ɛsɛ w'ani. Training colleges ne other institutions a aka, infrastructure, GETFund. Projects a yɛayɛ, yɛapagya mu, road wei ɛfrɛ no sɛ school wei, E-block Akoma a FM NDC aban 87.9 hyɛ aseɛ bi bebree wɔ hɔ a yɛawiewie a yɛacomplete a yɛn use sɛno so yɛ awɛ. Ebi wɔ hɔ koraa yɛsi dormitory. Yeah, others nso ayɛ abandoned. Ɛnaano baako a baako a ɛkɔfa firi ɛhɔ yɛ Afram Plains, ɛhɔ is abandoned, nkurɔfoɔ ɛhata buro ne ade wɔ mu. Other areas bi wɔ hɔ a ɛbɛyɛ wahu sɛ a ɛberɛ da bɛn na yɛka ho asɛm? Rome was never built on a day. Rome was never built on a day. Ɛyɛ nkakra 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 nkakra.